Awurade asɛm. Abusua, momfa mfoni no nto so ma yɛne yɛnhwɛ deɛ asɛm a yɛbɛka no. IBJ, fa wo huhunu ne sister no wɔte aseɛ no a na biribi anyɛ no. Oh, ma blɛ ni. Mo ma adeɛ no nyɛ viriga dokyie. Facebook foɔ. Ah, wɔ nipa ɛne wayɛ sei a ɔda so no acid ɛne yɛahwie agu no so a wanane saa no na gya Facebook foɔ no nti ka yɛyi colored no a na nka na momfa yɛn nua baa no yɛnyɛ ne bɔne no nso foto mmra na widifoɔ no nso a wɔdii saa amumuyɛ no ɔno nso bɛrima no ɔno nso yɛ anam de ɔno nso ato nkyɛn na awɛ ne ti a obi nka nkyerɛ so ɔbɛ ɔbɛ ɔbɛdware obi acid. Yɛn nua baa no ni. Abigye, momfa wei na momfa deɛ wapira no nto nkyɛn for the meantime. Yɛkɔ yɛn anim na mode papa nti kakraka no aba. Momfa wei ne wei ne deɛ wapira no mmra na ɛnyɛ ɛnyɛ tu deɛ wapira ne wei na nkyɛn. Bra, maame a wapira yi ɛyɛ wo deɛ nea? Ɔyɛ me nua kumaa. Ɔna edi m'akyi mmienu. Odi w'akyi mmienu. Eti ɔwɔ mfie sɛn? Ɔwɔ mfie 48. 48. Mepakyɛw, 38. 38. Ɛdeɛ na asi? Nokwasɛm ne sɛ ɛbɛyɛ 1983 na mpapa ɛnyina ɛfiri ɛyi Mfanteman mu ɛna ɔde yɛba Atakyiman na Fofi anto ata ɛna ɔwu gyaa yɛn. Na me na mabɛyɛ bɛrima panyin a mewɔ mu nti mebɛyɛɛ papa ɛne biribiara de ma abusua no. Nti mmerɛ kakra ni ɛna me nua kumaa yi ehuu papa yi ɛyɛ Abigye, momfa picture no nto nkyɛn ma yɛn. Ɛna ɔyɛɛ sɛ ɔne ne bɛtena. Shadrach nso nya mpene asɛ wo nso waba so bi sei. Na ntɔkwa nkakra nkakra bi wowɔ mu ara nti ɔde bɛtoo m'anim. Ɛna meka kyerɛɛ papa no sɛ nokwasɛm ni, Mfantefoɔ deɛ adeɛ a yɛmpɛ ne ɔbaa a ɔne no bɛtena a wanyɛ ne ho adeɛ. Nti saa nsɛm a ɛtete saa no so no, mpenasɛm deɛ yɛnni. Nti ɔmmɔ mmɔden na ɔnyɛ me nua no ho adeɛ, na ɛba saa a mpanimfoɔ bɛtena ase na sɛ nsɛm bi wɔ mu a yɛn nyinaa yɛaka. Nti papa no gyee so sɛ ɔbɛyɛ. Ɔde nnɛ, ɔde kyena, ɔde nnɛ, ɔde kyena. Na awerɛhosɛm ne sɛ, ɛtɔ da bi wɔ na ɔfrɛ me nua yi a na akɔsi papa yi so. Nti mmerɛ bi mefrɛɛ me nua no ma no kɔsii papa no so. Receptionist, secretary. Ɛna mebisaa no sɛ me nua no wɛn ansa na ɔde phone no ma no ma me ne no akasa. Na mebisa me nua yi sɛ adɛn nti na yɛfrɛ no akɔsi papa no so. Ɔse deɛ papa no de ayɛ n'ano no nti ne phone nyinaa no obi frɛ no a na akɔsi Mmaa bi obi so. Ei, ɛdeɛ na sɛ Nti bikɔteɛ ɛbɛyɛ mmaa bi a. Nti ɛmaa me ne papa no kasaeɛ sɛ nokwasɛm ni papa no wanyini ne mfie akɔ anim. Meka kyerɛɛ no sɛ sɛ ɔyɛ biribi a ɛtete saa a ɔno ara na ɛtɔ pressure ama ne ho. Nti ɔnyaa nneɛma a ɛtete saa no na sɛ ɔbɛware akwadaa no a ɔnyɛ ne ho adeɛ na asɛm mfa n'asɛm nkɔ. Nti yɛgugu so a yɛreka yi ara na Fofie anto ata bɛyɛ 19th of last month anadwo meda hɔ bɛyɛ 1 o'clock ɛna obi bɛbɔɔ me pono sɛ me maame refrɛ me. Me ne me nua no so yɛte bɛyɛ 100 meters away ɛna mekɔɔeɛ. Nti mekɔduruu hɔ no na nnipa atwa hɔ ahyia bebree na obi de Ifo wato production biribi wei agu ne no anam so. kɔyɛ ɔtakyi ma yɛnam de baeɛ sɛ yɛkɔ a ne yɛgu so yɛnam yɛ adwuma o. Ɛy, yɛagye contract o. Menenam Holy Family. Ayɛ sɛ wɔde biribi agu no so, ayɛ sɛ wɔde biribi agu no so. In fact, na me maame deɛ ne wɔntumi koraa nti deɛ meyɛ ane sɛ mede ɔlady bɛba fie na mefrɛ me nua kumaa baako kaa ho. Yɛnim sɛ aba saa ne deɛ yɛde no bɛkɔ kɛseɛ mu na yɛn nyinaa yɛtena moto sɛ yɛkɔduru Holy Family. Yɛkɔɔ wɔn si case bi ama hɔ. Yɛkɔɔ Mount Olive, ɛno so yɛkɔɔ wɔn si case bi Dr. ama hɔ. Kɛse. Pakyɛw, nti deɛ yɛano ne Dr. Kɛse. Yɛkɔɔ na me nua no da hɔ ɛna wɔteɛ mu, me ho hyehye mi o, me ho hyehye mi o, na papa no so da ne nkyɛn a rɔnto gu ne nsa ɛda ne nkyɛn. Me ho hyehye mi o, me ho hyehye mi o. Agya, yɛhwɛɛ no kakra na yɛhwɛɛ deɛ ɛyɛ na na yɛhwɛ a ano ɔden. Nti adeɛ kyeeɛ no na yɛsrɛ dɔkta no sɛ ɔma yɛmfa no nkɔ kɛseɛ mu ɛna yɛpagyaa ne yɛne no kɔɔ Holy Family. Nokwasɛm wɔn mu gyinaa no so yɛ ne ho adwuma a na yɛnim deɛ ɛbaeɛ na wɔn yii no sɛ yɛmfa no nkɔ fie. Ei, ne yɛnte sɛ fa kɔ fie. Nokwasɛm Na kaa ne ne yɛde yɛabɔ kra no na nyinaa akyiri no wɔn sɛ yɛmfa no nkɔ fie. Yɛdwene ho ara ne dɔktafoɔ no kasaeɛ wɔn sɛ yɛmfa no nkɔ fie. Nti yɛdeɛ na ato yɛn ni su efisɛ ne yɛnim sɛ wɔn adeclare me nua. Cause ne yɛnte sɛ ɔmo sɛ momfa no kɔ fie deɛ. Nti yɛde no kɔduru fie. Kɔduru fie no, nokwasɛm na emu ɛden. Nti me nua kumaa baako so ɛyɛ adwuma ɛwɔ Milimed ɛna ɔfrɛ ne dɔ ne dɔkta panyin no ɔsi yɛmfa ne mmra na nokwasɛm yɛ maa no so a yɛde no kɔtoo hɔ. Milimed. Milimed. Nti nokwasɛm yɛfiri Holy Family na ka deɛ yɛnim sɛ ka no a na ɛkɔ soro bebree no ɛna ɛmaa wɔn yii no amono de maa yɛ o sɛ dɛn o. Nti ɛsɛ ahe na ɔda yi? Nti sɛ ɔda Milimed. Na wei deɛ ɛnyɛ Milimed asɛm o, wei deɛ kɔfa no kyɛ asɛm o. Ɛyɛ nokwasɛm, nokwasɛm paa na woka no. Na mu ayɛ den, yɛfiri Milimed, Milimed koraa ɛba no, yɛfiri Holy Family kɔ Milimed no, na emu ayɛ den. Yɛn ho nyinaa we, yɛte wei yɛnni hwee. Ɛne yɛde no kɔtoo hɔ a, seesei deɛ ato sɛ yɛbɛsrɛ abusuafoɔ. Because wohwɛ ne picture no a ɔda hɔ no a n'anim na ɔyɛ lucky mm. na ne nipadua na afurum wo nua no sɛ ɛdeɛ na ɛsii yɛ a papa no bɛyɛ saa yɛne ne bɛkasa wobɛyɛ ɔda hospital na yɛbɛ yɛne ne ɔno abɛkasa na mpɛ sɛ wotete wo bi a na wantumi ankyerɛ mu yɛsi baabi a aduro no na ɔse ɛyɛ deɛ deɛ na ɛsii yɛ. Ɔse ɔno deɛ Fiada no a mereka yi, ɔwɔ adwuma mu, ɔpam adeɛ. Ɔwɔ hɔ na papa no frɛɛ no sɛ ɔmmɛyɛ aduane mma no. Na nwunu adwo awie, ɛna ɔbaeɛ. Ɔne ne wɔ ba? Mpakyɛw, daabi, ɔne ne nni ba. Ah, Awurade Nyankopɔn. Nti ɔbaeɛ no na ɔbɛnoa aduane no na ɔde maa papa no. Papa no didi wieeɛ, ɔno deɛ ɔnim sɛ biribiara nni hɔ, ɛna wɔn kɔdaeɛ. Nti ɔse ɔda hɔ ara, deɛ ɔteeɛ ara ne sɛ yɛde bucket asi hɔ kukuru, na ne yam hyee no na ɔsɔreeɛ. Ɔsɔreeɛ a papa no gyina no so sɛ, Mɛku wo. Mɛku wo, madi kan asɛe wo nneɛma, na mɛku wo, na meku wo wie a, wo ba no ba a, ɔnnya biribiara na wafa wɔ ha. Na ɔse ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔpa ne kyɛw. Ɔse, maka sɛ mɛku wo, maboa me ho dada, maka sɛ mɛku wo, mɛku wo ama biribi a ɛbɛsi. Yɛne awidifoɔ tete dan mu o. Nti nokwasɛm no, ɔse ɔhwɛɛ na acid kita no, na ɔne no srageeɛ ara na baako firi tɔeɛ, na papa no asan ayi foforɔ na ɔtu gu no so, tu gu no so na ɔteatea mu ara na Abigye mo ma yɛ videos ni bi ɛdan mu hɔ no wohwɛ deɛ wɔ askata ɛne adeɛ na momfa papa no picture no ntoɔ ma yɛhwɛ no wawu ɔno nso sɛ papa no ɛbaa saa no sɛ ɔno nso acid ne bi kaa no ɔnie yɛse na ɔyɛ adwuma wɔ metro mass na ahwɛ ayi etire si so yi a wama wɔ acid kora na wei ɔhɛ de wawu ɔbɛkum saa papa yi ɔti ɛbɛdwa mmienu ɛna wadi bɔne saa no abigye ɛdan mu ɔdeɛ no mom yɛnhwɛ na wohwɛ nneɛma egu dan mu nyinaa ahye brezi ɛbɔ sista no ahye ase didi ɛm sɛ ɛyɛ ade a ɛnsɛ sɛ yɛgyegye so koraa na ara papa no koraa n'ani afi kyɛn maame no o. ɔwɔ 64 years. a ɔno wɔ ne ma dada ɛdan mu hɔ no no. Nti wɔsɛ nneɛma no dada. Ɛna mo sisi video tiri ase sɛ Shadrack. Asɛ nneɛma no dada. Ɛsɛ wotumi sɛ ɔmo pere so ankasa. Papa no ɔno ɛdeɛ ne kuu no. Nokwasɛm ni, ɛntumi nkyerɛ sisi a na. Wɔn nso acid ni bi kaa no. Ebi kaa no. Nti bere a wɔn struggle sɛ wɔn de me nua no bɛkɔ hospital na ɔno nso wura kaa no mu bi. Ɔno wɔn yɛ sɛ wɔn yi no asi, ɔsi dɛbi ɔno nso apira. Hwɛ. Ɛna ɔfɔsoo ne ho wuraa kaa no mu bi a ɔno nso kɔɔ hospital hɔ. Wadi nsɛmhunu sei no, eti mo kɔ edi sɛn ansa na ɔwuo no? Edi naawɔtwe pɛpɛɛpɛ. Ɛna ɔno wuiɛ. Ɛna ɔno wuiɛ. Ofiri kuro bɛɛ so? Wɔn sɛ ofiri Nsɔkɔ. Yɛne agya Rastafari Nsɔkɔ. Mpakyɛw ayi. Abusuafoɔ yɛn nua baa no yɛne ne bɛkasa. Ɔwɔ hospital nti montwɛn yɛn na yɛmmra na yɛne ne mɛkasa. N'ano sɔfo abɛtena ha sɛ ɔdɔ a wɔma ne yere ɛto afiri ne mu one and a half year ni ɔne ne nada nkurɔfoɔ fra ɔhene ne nkira ne nti ma wɔn nkɔtena sɛ bɛrima ɔdɔ firi bɛrima mu a ɔyɛ ɔbɔne a ɔnwene ho wobɛkɔm bɛkɔm yɛ nua bɛyɛ sɛ ɔhu nsɛnkyerɛnne bebree ɛna ɔbu n'ani gu so bɛrima obi frɛ wɔ ɛbɛsi ɔno ne fon so wayɛ wo sɛkɛtire Na body guard koraa obi ne obi na body guard a wɔn wɔ ha sɛ obi kɔ na ɔte nea nte sɛ ho wotumi sɛ ɔyɛ jealous. Oh yes. So wɔnyini wasɛ wɔ abrabɔ mm. wasɛ wɔ abrabɔ mm. mepatwɔ ti yɛn nua baa yɛ a ne kun ato ase deɛ agu ne soɔ asɛ no. Nyame ne yɛpɛ. Yɛnya no ahoma no so. Yɛkɔ Takyiman Millimed Hospital na yɛne yɛn nua baa no akɔkasa. Ne yɛyɛɛyɛ a akɔhyia nko owie na ɛterɛ. Kɔ deɛ wayɛ no na deɛ ne tu kwan bɛyi. Hello. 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 Hello, madam. Ma hey. Yeah, na maame. Hey, volume nka. Ayɛ na esi ebie mu wɔ ha na sɛ wakyiri. Mo mɛhwɛ ma yɛ wae. Medɔfo sɛ wo ho yɛ. Nyankopɔn adom o, me ho yɛ. Yɛda Awurade ase, kasa ne yɛ nti ahoɔden ne ba. Na mesrɛ wo a, Wo kun yi a wadi wo saa bɔne yi, wo ne ne teɛ no, sɛn na na ɛteɛ? Ɔyɛ obi a ɔpɛ ntɔkwasɛm, ɛyɛ de ade. Ɔnhyɛ da nyɛ obi a ɔne me kokokoko saa sɛ nneɛma nketenkete bi na ne bo afu wɔ ho. Na wakasa so a na watwa so. Saa particular da no, ɛdeɛ na ɛsiiɛ? Saa da no ɔyɛ wo sei no, ɛdeɛ na ɛsii? Ah, mewɔ fie no, mewɔ adwuma na ɔfrɛ me sɛ memmɛnoa aduane ma no. Nti meba noa aduane ma no na medi wieeɛ no, na mede mekɔdwaa na mekɔdaeɛ na ɔno nso baeɛ. Nti meda hɔ anadwo a na meyam hyee me, mebɔɔ piti na ɔde rɔba bi abɛsi dan mu hɔ, nsuo gu. Na me ah, bɛyɛ wɔse ɛnnɛ sɛ woanku me a mɛku wo. Na adɛn ne waba wɔ hɔ sɛ wɔne wo bɛda na wampene anaa? Daabi. Obi a wafrɛ wo abɛnoa aduane ama no biribi ansii ɛna wabɛgyina wo so sɛ wanku no ɔno wobɛkum. Ah, na ɔse hwɛ, mabɔ me ho dadadadadadada, masɛe wo nneɛma nyinaa. Adɛn woku no sɛbi wɔyɛ obi a ɔnom wii anaa? Wɔnom wii, wɔnom nsa. Baabi a n'atifi aduru, wontumi mfa saa adeɛ wei si ne nsa. Ɛndeɛ mfa ho. Ɛno ara ne sɛ afei deɛ ɔse wɔbɛkum ɛna ɔto gu wo so. Mm, nti ɔyɛ na mepa kyɛw mepa na kyɛw biara ɔmpene. Nti mehwɛ an sɛ wafa asidi no bio. Na mesate ti paa na me ne ne frɛ su ara na agya. Me megye asidi no firi ne nsam. Nti mehwɛ an sɛ ɔte akɔyi baako so aka ho. Na kyerɛ sɛ ɔhwɛ a ɔkɔtɔ bɛsie dan mu hɔ. Ɔkɔtɔ bɛhyɛ ne baage mu. Ei! Menim sɛ adwemmɔne wɔ ne tirim saa, sɛ obetumi ayɛ saa da. Mewɔ adwuma mbra bɛnoa aduane ma me, maba abɛnoa aduane no. Menyɛɛ wo hwee. M'asɛm yi deɛ agyina mo mmienu na mobɛtumi akyerɛ mu. Because me me mente aseɛ. Na se yɛse wo ne ne te no, obi frɛ wo agyerɛ ɔno na esi ne phone so no ansa. Ɔyɛ call divert. Wɔyɛ call divert. Ɛna wo so tena saa adeɛ no ho. Ɛna me ma obi yi firi so. Na kyerɛ sɛ wohwɛ a na ɔnye wo nni na wɔwɔ trust issues anaa? Because obi ɔbɛ direct wo call so sɛ mmra ne phone so deɛ na asɛ ɔsuspect wo. Mm, me ara nso koraa menyɛ obi a meyɛ basabasa. Na wo kun sɛbe na ne ho wɔ hɔ. Yɛduru baabi na ɔma ahoɔden no nso so te a na adane jealous. Daabi. Na ne ho ne ho wɔ hɔ. Ah. Nsuo no nyɛ wo deɛ kɔva no ɛ wawu no san kɔva no mo deɛ ɔdɔ no a ɛdidi mo tiri mu no nnipa di nsɛmfo nterɛ because ɛnte aseɛ nim bɛrima no na ɛda ɔmɛboa ɔbaa no anaa bɛrima no ɔbaa no na bɛrima no video no bi wɔ yi ebi wɔ yi mo yɛn hwɛ bɛrima no ni ɔba wo nua no ni ee awurade nyankopɔn awadeɛ. Menyɛɛ wo hwee. Yoo, wonyɛɛ no hwee. Eti sɛ sɛ wo mpɔmu no mu te sɛn? Sɛ sɛ w'apɔmuden no te sɛn? Oh, sɛsɛ no, wɔde me baa Maryland no, wɔgyina me so koraa hwɛ me nsa nsisiri no koraa, ɛne wuu, ɛne wuu. Ɛsɛ ahoɔden, sikasɛm, ahoɔden aba fam. Sikasɛm. Na adɛn na Holy Family hɔ ɔmo yi wo sɛ kɔ fie ɛno na mente aseɛ na adɛn. Me Holy Family no me kɔda hɔ no na ɔmo hwɛ me kama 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 dɛn nti ɔmo hu me kama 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 afei na ɔmo se ɔmo yii me firi hɔ de me kɔɔ baabi foforɔ nti ɛwɔ hɔ na ɔmo sɛ ɔmo bɛyɛ surgeries wɔ hɔ bebree ɛna me kaa sɛ ee doctor me ho ntɔɔ me o ɛna ɔmo se Menkɔ, na ɛyɛ a na mabɔ me afuro no. Nti me ara mebaa fie na mese daabi. Mekɔnyɛ ɛyi ne mɛde a na mebaeɛ no, na anka me ne ekuro no dɔɔso. Nti mebaeɛ no, ma na me afuro no, ɔde nsuo no dware me saa. Ɔde dware me na nsuo no nyinaa da hɔ. Nti nsuo no ani ada hɔ a, ɛwuwu. Sɛ na sɛ me sisi bebree no, seesei me pain no akɔ fam kakra. Na yɛ sɛ wotumi tene wo mu because wo video a yɛhwɛ asɛ wakontunu hɔ. Mpakyɛw se. Sɛ sɛ wotumi ɛnante tene wo mu kama. Nso sɛ metumi nante, matena ase. Nso sɛ sɛ na mentumi ntena ase bɛyɛ 2 minutes koraa. Sɛ metumi tena ase, metumi nante nkakra nkakra. Te sɛ aka ka mo sika kakra a mobɛnya a ka mode bɛtoa treatment no so. Mpakyɛw, ane. Yo, na sɛ sɛ papa no woku no wɔ wai? Ma mate sɛ wawu. Na n'abusuafoɔ abɛhwɛ wo? N'abusuafoɔ, first a na papa no wuyɛ no deɛ, na ɔmo ba ba. Efiri sɛ papa no wuo no deɛ, obiara nsi ne nkyɛn bio. Yo, ɛyɛ fa ne nsia ɔda ɛsɛn mu, yɛntumi nhwɛ no nso ma ne nwu. Ɛserɛ woman groups ahodoɔ yɛ a mohwɛ yɛn nuabaa yi, mommoa yɛn deɛ awadeɛ de bi akɔdua hɔ ama no anyɛ ɔho adeɛ. Deɛ ɛme ya koraa no, wafa wo firii asan awiewie wo sei afa ne ho adi na ɔno deɛ acid no yɛsɛ ɔmo pere ho no ku na yɛ ase papa no nti one week pɛpɛpɛ na owu yi nti ɔno deɛ wawu. Nti yɛsrɛ wo, maafie o, ɛletefoɔ, momɛboa yɛ nua bɛɛ obi a mohwɛ sompa sɛdeɛ moyɛ yɛ daadaa no aba kɔla a ɔntumi nya ne nan fa ne to yi, maboa yɛn no, yɛ nua bɛɛ nso mommoa yɛn na yɛmmoa no na yɛnyene nkwa. Awadeɛ o, yɛde acid ayɛ obi ba baayewa ne maame te ase o. Yɛsi ma aberewa hu wo so sei, aberewa hu wo so sei. Ɛdeɛ ne yɛhwehwɛ ɔbɛrima a wo ne ne te obi wonya kɔ agyerɛ kɔfɔ ɔno ne phone so maame wahyɛ so pɛs yɛn te sɛ wansuro wadivert wo calls, jealousy sei wote ho. Ei.